OKFM 101.7. Yes, actually, Shadrach Asante. Our Rich FM was on your UTV reporter, Central Region. Shadrach, Memoje, Mijisu kwame. Naboko dear. Nyankopon adaro maboko pa. Madam. Na sorry, Martin no pay say papa, our woman, me and Maya. One woman in Ada. Na ada na uncle police station, I could pay him fear. Yes, I could pay him fear. You're finding 12,000 Ghana cedis. I'm about to say. All right, me da say no kre. Apostle de no apostle Asia in hwehwemu ase e wo ho. Na ensem no na hyase nyina ne se opani a ye kana se me fe no kwame ata a wanya ifie beye adusia. E wo kro bi a e wo asen south e frɛ ho asen ɔkyesan. Na ufi ɔkyesan ana kyese wo kɔ odum krom e ho no mo na sa ensem yatimi asi. Na opani nkra no aba betre mu se emrantie mienu bi ewu krom ho no mo na mo di kan. Eko boss so se abra aye papa yi ono ankasa ne ma wachi momo awo omo no oni omo da ebra sa se ne betu odwa no papa no ekoko saman sa amrantie se omo twa entro e de ato no so ana so omo de asem a onum ho hwe de ato no so e ma asem ne kwa ahemfie e wo asen ando e ma nananom etena asem ne so etwe mrantie ne ba begina eye ahemfie ho no mo a omo toto omo ano no mrantie ne sisi dua se omo de omate te papa ne ma no eda nenso no ebra nananom ye se omfa eye enyinaso emfa mbra no omo anya bia mfa mba nam so ama nananom no agitu mu se ne ye ntro na watwa edi ato papa ne so nti ombo mrante ne ka 24 million so mu ntwa na mfa mpata eye papa no enenemu a na eye papa ne babako wonya mfie aduasam yenu okwo nyinsenye wanyinsen ama wonya abosumi du baako so ontumi nwo enom de ne ko hospital ahodo echinchin asofo ane adinsifo ahodo so se obetumi asoe asomdwe mu nanso ni nyina no ankosi aga kopim se asofo baako bi ka che omu se boni bi akoso omu fie endisa ne ma na akoso no na nananom abosuma ewo no mo omo mpene so ntinu omo asi na wo ne kwan se ebeba ntinu to mo mbi omo no anka de kura omo aya anya de obetumi awo afa ne ho enti enam so ema kwada no nya kukuduro etumi epe mu kan se no kra se ne papa ene ne da nanso mpempen de waware oni ne kunute enu ntina na akoye den se ontumi enka no kwame anwasem ewom ni se bra obie na no eka ye na ena ne awo no eka na wotumi esoe asomdwe mu eno achi no ena yare foforo atiesie abusuanu mu a we wo ho no mu ana na fu aho no we wo ho na ne nase atatai abawa baako no wanya mfie aduonu nson ono no kyerem se owa na ne ho hyehye na ontumi enda otumi na mo na akwakohia nipa tetenten opegya ni tie wo hu nipa ne ti nenso ohu nipa nase a ni nyina no ma ha na somdwe entinu ono no ekoka kyerɛ ne maame na ne maame eka kyerɛ ne se saa ne ma na akoso no se onim na so oboso kyerɛ obi a ebema animguase abeka abusua no entinu ema ne mboso ne mu ono ankasa de omo betu kwan na omo akosre empaibo na afi so omo akwadware omo se ne be ya bibia entumi enye wo mo nenso no nhwemu ya kyese maame no amfa omo anko enti yare no akoso na brante eye awura baako no eye awonye mfie aduonu nso no yese dabi we de ono obepa mu aka because tene nema ohun oda ohun ene ne hunamu ehyehye ne ade no ono nko a ne tisa ya wo no enti on de obeka na ne ho atumi ato no ene se opa mu ekan ya asem no akwakopie mu ewa ahemfie na bransem ni kopie mu wo asen ando ahemfie omo twen papa ye frɛ no opani kwame ata onye mfie adusian begina ho no mu ene omu bisa ne se ebre bi uba ha no mu ma sansem kro ya wo be ka senye no krema ye bo nipa kra wo de ne ba ye ne bo ne ka na ene so we nu so ena o kyerɛ mu se in fact amanfo bi wo krum ho no mu omo kika se nkwada na oni omo ada no eye nkwada makomako ensia eye ono ane ma ena oni omo ada nenso no eno de ye ntro otuwe wa wo mamu makomako enkron a enkron no ni nyina ye eye emma nko a enti so mka se wachi mu nsia ne omo ada nukura bi enim na mmom no nukura wo mu ne se miensa pe ena watumi ene omo ada
enti ebra ditu mu se odne miensa da no na nananom ayese ene ontua 12,000 Ghana cedis eno achi no enwanten a omafu abemmen baako miensa ontwa eno achi onsanfa eye anonde crate baako ensia baba ansan wo mo gye sa amra todie yi no a question amanfo ebusa ne se sasa incest de se ese ade no police station. Yes, nananom no tio mu se we no akwakoye hunhum mu de enti no omo no ye omo de me no ka sei omo akobo eye asen manso apolitifo amane a omo nso ahye hwehwemu ase na adenti a yemfa papa na omo ache no na yama ne bewa omo kire se isi ano no nkasa kra no ne ho mfa no a o yare serious pa obayare me so obayare ne tikọ ne na so achi fi enti no omo kire se omo de ne to cells a onhwe ne ho yare no enwie na omo wi anhwehwemu no ento aso wo ho enti na yade a omo akobo apostifo amane na nananom no kire se we na kwakoye hunhum mu ntem enti se enwan na omo gye no omo bekwa kotwa enwan ni bi ewo afuom kura no na one mma ni bi nkwala ni bi eda wo ho no mo enti omo bekwa kotwa bi wo ho no mo na omo twa baako so ewo efie ho na omo kotwa baako so ewo ahemfie ho no mo na omotumi edi apata na nanom abosom enti na ye bisa se eno no adekonti a enam sema ne yes ano kire se na ne yere no empene ema ne nda enu nti na ma onya kukuduro achi ono ankasa ne mma baako miensa ne omo ededa na nanso ne yere ne kire se one de otumi ne dapa onya de ode ne ho kame no na emomu no so tukwan a ena papa no etumi edi bone etisa na de baako a na watetete wokrom ho no mo nanso no mfa nani ehunye ene se otumi ene ne mane da no na ono ankasa pese onya adanse bi nanso dako one ne kunu da ho no mo be ya anadwo be no nkron na ni so te no na be mane nda ho no mo eti on de onim se bi a okọ akọdwunso na se okọ akụja ne nan afi woda ho no mo na agba ahomate no onum osori ye se okọ hwehwe ni kunu okọ wura nkwala ne dem okọ na chese ni kunu nu ada ewo nkwala ne ho no mo na wonya ne na bisa ne se ada na me no da dem na wasori edi afri mpa so aba beda nkwala yi mu na o kire se o ebra oda ho no mo na nani hye da nka enti obeda nkwala ne nchen oni omo bedi agro ti owie no na chese enna afa na ama ade ache no ense maame no ebo ne mma no ebisa wo mo se wo papa ba dem hande no beye ya baako a wonya mfieduo no nso no eji atum so obaaye no one ne ba bedaaye na kwame ensam ne mu no ye nsuhwe mu kire se papa no eya na odituo de esi nkwada no so se so munim na so mo ka obeku omo enti no ehihye omo ho na omu ntumi nka na ye huhu ewo kro no mu enti baako na wonya mfieduo no nso yikra no oka obi na no ka wie ye no watu fie a on ti fie a nananom man baby atena se ne be ya na nka papa no entumi engine nkwanfa free ne nsem pise owotuo ho no mu a odi ko afuom enti unya aboso pe na wakwa akotwe na odi abesi so se unim na o ma asem we pia meje nkwa fi nsem ada na ne posifo nyituo no mfiri nsem yes enti nsem ya ba beto dwai na posifo etimi akofie ho no mu a omo eguso eye enhwehwemu ebefa edefa ho enti no ye gidi se etio no omunsa ebe ombeje na omuwia emrakwan so omude na afa so enti we ni ensem a ekoso wo asen ando ne asen atesan ohini meda sepa na masenya mpade ama why bibia ne ebesa ba nche why meda se meda se yesanche ni Shadrach Asante Rich FM UTV reporter na oni na atwetwe enkomo na wasene mu badie eye den na ne koda okayfm 101.7